Wherever you are this very evening, I believe, sir, maybe I will be out here. Today, I intentionally came late, and today too was not necessarily meant for this channel. I'd already uploaded a video on Rhyme TV, so probably today happens to be Thursday, and every Thursday it's happening live on Rhyme TV. So if you see me on OPATAFUOR TV this very evening, it is a wonderful one. So kindly share this live telecast for me as much as you can. Most people are not aware, and I believe that across the continent of Africa, most people are asleep. But at least let's share among ourselves. Hey, some of you people, you are not asleep. Daniel Ato, Ebenezer Adunya, Josephine Boate, Patrick Ahin, Gladys Enim, Higaba. So probably most of you people are not asleep. What do you want to tell me? Share the link for me. I just want some 2-3 people. We talk to ourselves then. From OPATAFUOR. At the same time, Justice Osafo, not all prepare a question. More more sharing so unyan na now prepare a question. Na odi aba atiase. Me chia mu nyina anwumre. Me chia mu nyina anwumre. Yes, I'm to you. Yeah, that type. Sir. Hey, now media me made them today by the grace of Higaba. He says, what is going on in Ghana? Higa, how would I know? I'm not in Ghana. Hey, sorry. Everything that happens is on the social media platform. So when you go through TikTok channel, some of the channels created by these Ghanaian people, I know by hopefully you know what is going on. So Juma to say we be and crying for you now more. OPATAFUOR me chiamo. Oh, share the link for me. Touch them we so I'm sorry. That's so after all, yes, you crash up a bassacre for. Share the live telecast for me. Share the live telecast for me. Share it. Tell them that I'm live. Katromo. Jennifer Piasanti. Let us say Bibiaboko. Flavorful Cornet's Kitchen. Okay, let me read it from this section. Wait till me the comment number. Why you need come Jennifer Piasanti. Yes, if you have any question, write it at the comment section. Or send me bisa bacho. Fato comment section. Ona. Ebenezer Adunya. I said, Papa, please. The last time that I came, the last time I came to you, you said my destiny is in the hands of a woman. What makes it happen? Please, Papa. Mechere was here. The intia.
bema bi shebreti mkodi oba bi nsem mekire wase why Ebeneza adunya de tie ne se tie ne ye ye obi wo ha Nyankopon bo wo no wo ye twin flame your nkrofo bi wa mo ye twin flames, and because of some ye twin flames ni ntino agi se sa oba se wa ma eje wo mu entimi nya adwuma da obeye adwuma bia bi e wa asase wi so enye yie agi se sa twin flame no eba sa na tie nti obi wo ha se oba na wo destiny wo oba nsem a meka jero, then you start preparing towards that thing. What I say in insanity. And Ebenezer sanity. Yes, what question me a fabra meaning come. More question wait me the abana. Edin come where kakra na say upon na obia kufi. I'm doing fervently well. Oh, wait me no questions about the children who have been so abasa will be saname answer ma fabra why. James Edward. I said, please, Papa, why Jesus came to this world? James, when he went to Bible school or when he went to Sunday school, what happened? What exactly did they teach you? They said Jesus came to this world to do what? James, me no need come on. Tia no what type of there why? Of course, Sunday school no. I saw for say, yes, to be there. Gideon, a question where is why? The meaning of colors and numbers is a question more. Until I will be saying you. Just search it on the internet. Google will respond to you. It's flavorful kitchen. Also, DB ma. So honey power flavorful corners kitchen. DB ma. Sister, I'm what? I say, how can one overcome addiction spiritually and physically? Well, every addiction comes with it comes with a principality backing it. What you say? Addiction bia ade bia wato mu ntentan bia wontimi njai bia no. You tumi a edi akiri. Enti se ne papa mu a de oye ne se ope obi a na basem odin. Okwa on say ade bia nipa dia hinta bia no. Satan wo mu ahoden. E da abonte a Satan ni mu ahoden bi. Enti ade bia
oye addicted to it biano. Inti say your secret is your power. Inti ade bia oye addicted to it biano. Either secretly, spiritual, physically, spiritually, in a secret way biano. Ope obiana pasa more ding. What I say? What kind of question are you people asking me, Papa? Please, this and their meaning. I know, so no way, Mudi. Everything Yankopon. Busa question and then think question na busa. Let me focus on. So back to it. Enti yen you be maybe busa question be. I think oba no bema. Say busa question na mo kwala question na busa. Na mo zana mte. And how come me Sunday school teacher? Victor, when you find a strange insect or animal in your room, when you kill it, burn it. When you kill it, you just burn it. Mary Magdalene, I don't get your question. You say why God allow men to change into animals. I don't get your question. It's not clear to me. Okay, reframe your question again. It's not clear to me. Please, does God give second chances? And why does God allow people in authority make bad decisions which affect the masses? Doesn't God have control over them? No. Adia was said, Amajimai, what he say. In real life, obi a ope position bi a wa abrabo mu bia no. Obi a wo baabi a okoji ni tumi. And that person's decision will be influenced by that said spirit. No. And the Spirit of God is so reserved in such a way that if you don't invite it, it will never come. The Spirit of God is so reserved in such a way that when you don't invite it personally, it will never show any action or it will never take any actions against you. The Spirit of God will only take actions against you when you have gone contrary to the rules of engagement. What I say? Onyankopon to me no one inviting na ono we reserve. You can be a reserve type wa. I say will be all relax na bibia amfa no ho no. Nti so frɛ urade to me. Na one frɛ urade to me dia ono Onyankopon mfa ho. Saa na tie. Enu nti no se obo se Onyankopon to me asane abra enye obi na frɛ na esum atu atenenefo so sa. So what I say? Na esum atu atenenefo so sa. Eno de sa aba mu a onyame honhom be sane sisi a because Awurade ntena ho hwɛ sɛ esum no emedi ne maso. Enti sa na te. Ɛna enei ewiasi ahimie no. Nyankopon tumi nhye da nim sa. Especially in politics a ye ya sofudi a ye di ene ya hemfufui. Nyankopon tumi nhye da nim. Me nhye da hu no ohene bi a owo Ghana ha eyi nyame na di na si akonya so anase odi Nyankopon tumi na nam. Ohene bia ni Ghana ha. Se ohene bi wo Ghana ha dia a ene me mfa mani kosua hu no. Ohene bia ni ho no mo te Ghana ha. Wase wodi Jacob tumfo you can say ni tumi no wodi te akonya so da bi da me hu bi say afi na me hia bi dia ene well me ni problem but sisi a me no kasa idie a ye wo me to Ghana asasi mu a manyina duru se idie ohini bia nu a mahu na ana matini din mahwehwe no mahu na wodi Jacob tumfo tumi na nam da bia woni tumi
nti saa nipa no betena konya so a mo a odi mu so no ye den a tumi no sɛ de wɔteɛ no saa na ɔbɛyɛ nti saa na teɛ ɛna deɛ ɔbiem yɛnua bɛma no a na ɔse ɔpɛ sɛ ɔhu adeɛ a Yesu baeɛ no ɔse ɔkɔ Sunday school ɔkɔ Sunday school yɛsi Yesu bɛwo gyee wɔn nkwa Yesu bɛwo gyee wɔn nkwa sɛ ɔkenkan kyerɛsɛm na Yesu ɔkan no wɔ mu di a so sɛ Yesu kan no kyerɛsɛm no mu sɛ ɔbɛwo gyee nipa nkwa di a ɛne ɛna deɛ ɔka na ɛno korɛ nanso so ɔbɛkan Genesis to Revelations ɛne nwoma a aka nyinaa no nhu baabi a Yesu gyina a yɛka sɛ ɔbɛwo gyee nipa nkwa so ate ase nti na ɛyɛ botaa bɛya madi nka ka kyerɛ mo a modi m'akyi ni sɛ tete mmere mu no in the year 1900s ɛba 40s ne 50s no saa kristosum no a na ɛwɔ hɔ no mu no na yɛkɔ mpaebɔ na yɛtwa berɛ na yɛsisi yɛde mpampuro asisi ne yɛtwa berɛ wo a wakɔ saa mpaebɔ no bi da no bɛhu deɛ mepa akyerɛ no saa asɔfoɔ no nyinaa no majority na yɛ familiar spirit ɛne kura wɔ mo ɛyɛ tumi a ebi yɛ moti a ebi yɛ abosom ɛne na ekura wɔ mo a etimi fa wɔ mo nti Nyankopɔn tumi ankasa yɛ Jacob tumfoɔ no ne tumi no ɛnyɛ no ne kura wɔ mo nti bebree ewuwu sɛbsɛbe nkwasi ewuo bebree ne mu gugu ase just like that so in reality no sɛ ɔmo anamɔ ɛne deɛ na ekura wɔ mo ano ɔmo de yɛ asɔre no na emfiri Nyame de a ɛne ɛka hu sɛ ɔmo nkyerɛkyerɛ ɛne ɔmo nneɛma bi so no entimi mfiri Nyame da ɛno nti na mabɛya me nkyerɛkyerɛ ayɛ strange to some of you people no adentia because may try say mɛkyerɛ mo no korɛ kwan no na motimi ade mo ho ɛyɛ firi tete ɛna farisifoɔ ɛde mo agu nkoasom mu bɛpem nnɛ saa na ɛteɛ Elizabeth Uduro ya Grace ama agyeman enti na me adom a hey, Victor or say if the Holy Spirit is in me, why do I get sick and demonic attack? Please can you teach us the role of the Holy Spirit in us and when it comes to spiritual attacks on believers? Adia was say Otia say Mr. Victor sɛ wɔn nkonkunu bɛtena mu a wobɛdane ɛhyerɛn nti hwɛ sɛ wote akura bi ase na ɛhɔ nyinaa yɛ sum tienie na ɛhɔ nyinaa yɛ sum na wobɛhwɛ na kwaye bi mu anaasɛ kookoo bi ase bon sɛ ɛhyɛn bi abɛsi hɔ ɛba ne saa ɛbɛ attract wo attention ama sɛ nye ehu ɛna ɛbɛba mu a wobɛpɛ sɛ wobɛkɔ akɔhwɛ ɛhan koraa ayɛ dɛ abɛsi saa kookoo na ase hɔ no nti sɛ hon konkuru nya bɛtena mu a ahohomoni ɛwɔ wiase nyinaa no ɛnyɛ wo na ɔmo atake wo ɛnyɛ wo na ɔmo atake ɛhan na ɛwɔ mu no so ate ase deɛ wo hu ne sɛ atake na ɛyɛ wo no ɛnyɛ wo na ɔmo atake wo ɛyɛ ɛhan na ɛwɔ mu no na ɔmo pɛ sɛ ɔmo dum saa kanea no nti sɛ ɔmo timi dum kanea na ɔmo nsi wo nkyɛn bi ahohomoni bi atake wo so ate ase enti wo no ɛhan na ɛwɔ mu na ɛyɛ hon konkuru tumi na ɛwɔ mu no wate ase sɛ ɛhan bi wɔ me mu ɛno na ahohomoni ne mpɛ because abra hon konkuru gya no ɛyɛ ne kanea no ɛbɛdali wɔ mu no ɛsɛe abonsamfoɔ nnwuma
ɛsɛe abosom nnwuma, ɛsɛe abayifoɔ nnwuma, ɛsɛe nkabere wiedie ne ɔsɔre ɔsɛeɛ. Obi a wɔn nkonkron tumi wɔ ne mu paa no, sɛ uti efie bi mu a ɛdin sɛ bayifoɔ bɛkɔ atuo. Enti sɛ abayifoɔ na wɔn wɔ fie no anaa wɔn a wɔn hyehyɛ nkawa bansere egugu wɔn ase, sɛ wɔn yɛ ne sɛ wɔn ntumi anya adwuma na afei wɔn de aba physical attack na wɔn haw so ate aseɛ, na ebi di watam na ebi bɔ akutia na ebi yɛ deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ. Na deɛ nti wɔn yɛ saa nyinaa ne sɛ ɛnyɛ wo na wo hia wɔn mu, wo deɛ wonya obiara enti obiara mfa ho, na mmom ɛhan na ɛwɔ wo mu no ɛna wɔn pɛ sɛ wɔn pere ɛde wɔn nsa ɛka saa kanea no na wɔn dum kanea no wie a ɛno ano wo nipadua no wɔn haw. Ɛno nti ahokyere bɛba abɛtaake o, yareɛ bɛba abɛataake o, biribia bɛba abɛataake o. Ɛyɛ saa nidisoɔ. Ɛno nti na sɛ ɛhan no wɔ mu a wo nipa na ɛhan no aba wo so no ɛwɔ sɛ wogyina yie so ate aseɛ. Ɛte sɛ yɛde torchlight ama wo sɛ fakura na nkraman adwa agu so. Nkraman na wɔn adwa agu so ɛwɔ esum mu no, deɛ nti a nkraman no timi hu na wɔn adwa agu so no because of say torchlight ne ekura wo nti. Sɛ wodum torchlight na nkraman no hu bo sɛ hɔ nyinaa bɛyɛ sum. Saa na wiase no teɛ. Enti deɛ nti a ohia adwa agu so, yare adwa agu so, ɛninguase adwa agu so. Saa nneɛma wei nyinaa no ɛnto nipa kwa, ɛto nipa because ahohomɔne ɛta yɛ kyire. Enti sɛ abere a ɔmbɛdum kanea no gram ne nyame honhom no ɛbɛfiri wo so no, obiara ha obi because saa tam no wabɛyɛ empty. Nti na attack ba onipa tene ni so no, saa na ase kyerɛ. Enti saa na tie papa tinedu saa mre we tinedu question we nye question we say obusa. It should be matured by now. How can you identify anyone with negative energy when you live in a compound house? Yes, tinedu, you can easily identify somebody with negative energy through 8 streams. 1, maybe you meet a prophet and the prophet will tell you that there's one particular person living at a compound or at the place where you lived. And I'm in country, with them, I'm in country. What the question about them country? Okay. Bia obi kura, obi akotu bosom, tienie, obi akotu bosom, obi kura bayi to me. Ana obi wo tumi bi wɔ mu a enye papa a ɔde te mantamu ana efie baako ana ɔde te baabi a wotɔn ade a nneɛma a obetumi de ahu nipa no ɛyɛ kwan maako 8 ɛkwan maako 8 na ebi ne deɛ ebi nam adiifoɔ akwan so bi a wobɛkɔ asɔre odiifoɔ bi bɛka kyerɛ ana odiifoɔ bi ana ɔde hufuo bi ɛsi abi ɔbɛba aba bɛka kyerɛ wo sɛ wo bi a efie a wotim no ababaawa bi abranteɛ bi ɔwɔ honhomɔne ɛne yɛ baako ɛno wie a ukura discernment of spirit wo a wo discernment of spirit no saa discernment of spirit no etimi ma wo nipa ehunu nipa sɛ saa nipa wei sunsum papa tinimu saa nipa wei sunsum papa ntinimu enti ɛyɛ through the discernment of spirit ɛde kyerɛ wo saa nneɛma no anaasɛ through revelations anaasɛ through dreams saa na teɛ ɛno so yɛyi de kyerɛ wo enti through dreams baako na ayɛ 3 anaasɛ through revelations ne yɛ deɛ ya revelations ne yɛ abra onipa wote hɔ na all of a sudden bo sɛ wayɛ mmerɛmmerɛmmerɛ na wani ɛkɔ usan bo sɛ wani abie anaa wosi wotiri ase na wo bɔ mpaeɛ a saa wotiri ase na wo bɔ mpaeɛ no bo sɛ na wani abie na wo hu bibi ɛno yɛ frɛ na di yie anaa revelations ɛne yɛ wɔ daeɛ no deɛ ɛyɛ abra onipa dasani wada na hɔ anadwo da suom na nyame yɛ da na di akyerɛw sɛ nipa wɔ ehunhumfi wɔ no mu wate ase anaasɛ yɛwɔ yɛfrɛ biribi ESP no ɛyɛ extra sensory perception, that is a cognitive ability or capacity
Sa eno ubon se obi an honhom enye no ubon se obenwa na se ohun ye style bi eno ye frɛ wo cognitive senses and I say ESP, extra sensory perception. Sa nkrofo no wo ESP enyina emu abiebie no ubon se ohwinimu abie waso sei abie wo tekrema abie eno nti ohwene no ubon se pampan bi firi nipa no ho ba some flimsy nyanyanyan fish pampan bi efiri nipa no ho ba pampan a enye pleasant ubon se wo ho nipa no ben wa ahohomone se ye kyerɛkyerɛw ahohomone pampan a ubon se saa pampan ni bi fa ohwene mu a ubon se we eye hohomone pampan ubon se laventa bi ani ade bi wo saa nkrofo no ho mu a ye na ye duru akiri ni de ene wo ho anase ubon se enipa no obewa ubon se ubenya some a subtle whimsical whispering tieni a subtle whimsical whispering ubon se under low tone ubon se bibi kasa wo wadwenim se sister we wonye hwe ni bi ode hwe hwe de we osi hwe hwe de opese wo ye na ani bi kasa kyerɛw e wo wasum saa ene no eno no ye fra no ESP, extrasensory perception eno ewo nkrofo mu eno ho eno wi a ansa na ye the Holy Spirit hon konkron so timi ka kyerɛw se we say no ote ana say apart from the Holy Spirit no an angel of the Lord can reveal to you say enipa we honhom say ena tinimu enti saa ne ma no ena enam so a yedi hu nipa say we honhom pantinimu ne nioma nye what you say into the discernment of spirit no it gives you that ability to think across borders obi o ha oni ni tifie oni ni di nkomo bia ade bia ye papa bia bo nse na ade na sei ade bi na eba obo na mane ana sei ade bia eba bia obo na mane ana sei saa ne yoma no ana say visions bia onyinya ewo no ho no sa discernment ni should tell you say we as a sunsumpanti ni mu ni nyina ti sa na enioma we ani e fa so a ye di hu say we ni pass mesi hu finti ni mu tumi ati ni mu nye papa so what you say okay which question again flavorful corners kitchen. Hey sister, you careful what me see within the self within brand I'm the all hamid. How do you know you are the chosen one or you have been called by okay Mary Magdalene Mate mechrechiru now wow question ya the bar face na ye question say that here and now you answer Mate okay. How do you know you are the chosen one or you have been called by God, and how do you know that the thing you are to do to embark on your journey or the thing you have to abstain from? Me pacho flavorful corners kitchen or ever. Me see udin at say fabre me throw di was your na me fambo udin. Example, Samson's parents knew that he's supposed to do what, but still Samson couldn't get it. They knew what he's supposed to do. Okay, I get you. Samson's parents knew what he was supposed to do, but still Samson couldn't get it. Okay, flavorful corners kitchen, understand this and get it once and for all. Say nyame frewa we den ya obehunu. Okay, Constance into na oma me tough times and hie what hie tieni why what ya asase we so a o se suma bi befa na onim eni na Nyankopon say mummom bisa na hwehwe eye 3 options and what the amount what you say Constance nyame amount 3 options, and the option in here is that if you want to know your true identity and the realities of your life,
The Spirit of God has given you 3 opportunity. Opese ohu a osi bom hwehwe ne bisa. Why na obisa no? Uhia nyame nipa a oye papa. You go to them and ask. You ask them. Nyame nipa bi oye papa bi a nyame honhom won si bia no. Uhia no wa abrabo mu a ubisa no. Eno na nchen. 2. Osi hwehwe. Ekwan be na abefa so ahwehwe. Ohwehwe no wo awurade honhom through na difo. Through ne honhom konkro tumi mu. What you say? Na face was si bom. Bom ni dia, which means opese o kire wo say de bia make sure say obebo mpaye. Bom e wo awurade punum. Abusan say awurade kire me de menye. Ekwan be na memfa so. Once obe apply such simple instructions we e wo wabra bom no. Umfeli da. Osi bom. Oh, bom. No bebio. Bisa. Na hwehwe. Bom. Bisa. Na hwehwe. So we apply such simple instructions we nipa bi obe apply bia no. At the end of the day, obehu. Sa na tie. Okay. My answer. Okay. Mary. Okay. Flavorful Corners Kitchen. O cite examples be say Anna Samson. Yes, Constance. The TN say Tiasie. Ye wo onyame honhom wo ho. Ene wo onipa enso honhom e wo ho. Tie ni ye wo onyame honhom wo ho. Ene wo onipa honhom. Na empire pii no onipa honhom pe ade a emfa mfaso emre honhom no. Ene nti na nipa pe ensa, enipa pe krono, enipa pe ade a ede efi beba be ka nyame honhom na dum nyame gya no. Enti se nyame honhom wo so a eno nkire se wontimi nye bone. Se nyame honhom wo so a enkire se wontimi nye bone da. Wobetimi aya ade a enye. Na de tie ni se onyame honhom eba so a na onipa na nyame honhom aba so no wa establish what we call male. Na male no say the mawa out of the male it comes with sacrifice, discipline. Sacrifice and discipline. Enti ye wo nioma bi wo ho a e wo se wo sacrifice unipadua for it. And nipa bi anioma bi wo ho a because of the spirit na e wo mu nti tumi na e wo mu nti no nyame honhom na e wo so nti ye wo taste bi wo techre mama mu a ade bi wo ho a enka wo pe but because of say honhom no wo so nti no obe sacrifice sa ade no. So what you say? Ebia unya bianka betwa bi pa. Unya bianka be no. Obi wo ha bia o bra idea said be matimi hu oba na ne ho ye nakono na be ma so oba so hu be ma ho ye akono. Utimi say sister idea o me taste o me la bi wo kora wo ye sofo obi yiri ebetimi aba asori wo ho na o hwe de we wa address hwe ne to a bo se okron edo no because okon na edo no enkire se wa ye bone saa akono no nyame ne di si wu e wo dada so onyankopɔ tu akono efiri wu a unya taste obema entimi nsori bi enti uhu oba bi se obi yiri anasa den na obema peja na okon do na obi obeka cho se bone bia oboa saa incident na asi no enye bone na mom de ye bone ne se wani tria da unim se oye obi yiri na ampa akono na eba omu no wakofa no na woni nada eno ye bone eno ntino se tumi no a ewo osu ni ntino na wa apply the friend male na male no eno na count ho a discipline e ma wo sacrifice wakono na wo masa obi yiri no wo kondo ne de but wo dibre ni onipa ban a wo yenti na wa sacrifice sa akono no that moment bia oba we dia wo hwe na chipa team say yes nioma wom levels unyanka de benante but o sha we no because of the crowd eja bi crowd ni tumi bi crowd no na wa sacrifice for those things enti something there no
ɛyɛ ne mɛwo no ɛno na wa apply no wɔ wiase na mɛwo no wa apply no so a sometimes no ɛnneɛma gye nsɛm efiri wo nsɛm wate aseɛ sɛ mɛwo no a meka ho asɛm no sɛ wa apply no in your daily life wa ɛbɛgye wo nsɛm ɛnneɛma situations bi wɔ a ɛbɛgye wo nsɛm ɛbɛgye wo nsɛm nti sɛ obi wɔ ha wote sɛ sɔfo bi wayɛ se a yɛwɔ false prophet wɔ hɔ ne ɛwɔ nyame nkurɔfoɔ wɔ hɔ nyame nkurɔfoɔ paa wɔ hɔ ɛnso so yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ a wontumi escape ɛbɛba abɛto ɛto a ɛno nkyerɛ sɛ wɔnyɛ nyame nipa na nyame nsa ni ne so nyame nsa wɔ ne so paa but ebi wɔ hɔ nom a mɛwɔ no tumi gye wo nsɛm because mɛwɔ no ɔno before yɛde ma wo a ɛnyɛ no paa nyɛ easy to take it saa na ɛteɛ nti Samson deɛ no mɛwɔ no na wamfa because onyame honhom bɔɔ ne kɔkɔ ɛka kyerɛ n sɛ hwɛ no wamfa amanama mu ni baa ɛna ɔkɔkɔ faa no nti because of sɛ nyame nim sɛ ne honhom wɔ ɔsɔfoɔ bi so sɛ sɔfo maame o sɛ sɔfo baa na wokɔfa amanama mu ni baa na bɛrima a ɛbɛma wo gyidie no ato sintidua wontumi nyɛ complete ɛwɔ nyame anim wate ase eti ɛneɛ totally ɛmfa amanama mu ni baa kora ɛnwale kɔmfo baa ɛnwale ɔbea ɔngyi ɔne wo gyidie ɛyɛ kristo gyidie no nyɛ baako ɛnware no sɛ wobɛware ne deɛ a neɛ na wode ne ba aba abɛsom wo som saa na ɛteɛ anyɛ saa deɛ a wo gyidie bɛkyea nti ɛno ne mɛro no a onyankopɔn de ma nipa biara no sacrifice and discipline. You sacrifice your lust, your taste, you sacrifice your anger at certain point, certain level be you sacrifice it. Ubi wa udim kwasi asempa we say ka ubona sumbemi en sabato hwe ne din an wa sacrifice no wa gya ne homa ne ko nti eno na etie Constance sa na tie back to Mary Magdalene also question na ubusa me no I can say you can say Mary Magdalene o question na obusa me say adenti na onyankopon o ma obi dane baifuo ba ani baifuo bema o dane you can say aboa na o de ko adidi okay the woman say the also otiase ne say every spirit bia no especially all the lesser entities ya ka se lesser entities ahohom no omo ye nkwala no te se baifuo te se bosom te se baibonsam tumi te se enkabere wiedie sa ahohom ni nyina no sometimes no aya omo take on the shape or a form of animalistic ya ka se shape and form of animalistic omo dane aboa so ati ase o dane aboa enti no because of that no on say Ghanaian movie na mo ahwa no eno na distort mu from the realities any Nigerian movies obi kwa didi yes wa dane pete obi kwa didi yes wa dane we it is never true any obi a na kwa didi o dane pete obi obeka kiro say baifu obi kwa didi o dane pete ana o dane aboa bia na oboa enya saa dete emom lesser ones in there who are demons, they are sometimes in animalistic form. And into the ayen say a nipano, I don't say bayino, you will move 3 types. You can say you will move 3 levels and your types. There are so many types of witchcraft and witch power. I've treated that topic on Rhyme TV. Rhyme TV, Makasa Fahon, Abayfo, Ahodo. Group ni category bi ewo wiase bi a ma chirechirim ewo Rhyme TV ko ha obehu now na de tie say ye wo bayemu levels mako miensa na bayemu levels miensa no ye wo bayi a odi ni nipadua nyina sei etimi eko spiritual said ye Elia edi ni nipadua nyina atimi tuko heaven no ye wo bayi a otimi ede ne ho sei eko sa just like that ye wo sa levels no ewo ho any ewo bayi a agese oda ena ho oda na ne kra na ewo ni mu no ene ne honhom no atu afiri ni mu na ekọ abayi meeting ye wo sa nkrofo no wo ho
ɛne yɛwɔ bɛyie a ɔno ne bɛyie no ati ne mu no bɛyie no yɛ tumi nti tumi no ne su ne ne ban ɛno na ɛfa ne image nim ɛnyɛ ne kra obi antimi mfa nipa kra na mmom ɛyɛ ne image nti image no bɛyie no fa image no mu a sɛ tumi no ati ne mu yɛ ɔkra sɛ tumi no ati ne mu no ɛyɛ nantwie ɛyɛ wɔwɔ ɛyɛ gyata a na afa ne image no mu na ɛde ne kɔ atuo so wate aseɛ nti yɛwɔ 3 dimensions anaa hierarchies a abɛyie honhom ɛtumi yɛ dɛ ɛyɛ adwuma ɛno nti na obi yɛsɛ wadane pɛtɛ wadane kwakwado bi na wadane no ɔno no ɛyɛ bɛyie honhom na ɛti ne mu na ɛyɛ ne su ɛne ne ban te sɛ pɛtɛ no ɛna wɔne yɛka no sɛ nipa ne honhom adi ahyia ɛne wamexe te sɛ deɛ wode sugar agu koko mu no wamexe no nti bɛyie tumi ne nipa ne image no ɛmexe anaasɛ ɛmerge together ɛka bom na ɛde ne kɔ wate aseɛ nti wobɛhyia no nam sɛ ne image no ne honhom no ɛne bɛyie tumi no aka bom nti no wobɛhu sɛ ne fam no ɛyɛ aboa na ne ti ɛyɛ nipa ti nti wobɛtumi ahyia ne fam yɛ pɛtɛ ba ne ti yɛ nipa ne fam yɛ ɔkra ne ti yɛ nipa saa nti deɛ nti a wobɛsɛ wei ɔdane krama akɔ adidi anadwo ɔdane pɛtɛ ɔdane kwakwado bi ɔdane deɛ bɛn no saa na teɛ ɛyɛ bɛyie yɛwɔ mu ranks ɛne hierarchy saa na teɛ yes, back to yes, you can keep on bringing in your questions. Amajima say lastly, why does God allow or watch all the fake pastors and prophets make mockery of him, deceiving people that God called them? You see, let me tell you, Nyankopon or the mmerene nda na ya adwuma o. Eno Nyankopon enye se wo ye nyame nti na oye bibia keke. Ye operate within a dimension and within a terrain, a jurisdiction. Enye adinti no Nyankopon bonsam ene haye. Ade na wo awurade unim se bonsam na haye. Na won sori prekope. Na won ku bonsam emfiri ho. Na watch night ekro bra ye bre ena herbababa kondo queen Suria sampaye ya a Christopher abon Friday we nyame ya adoma echina Friday watch night kokohe empire a Christopher abon watwe mountains herbababa kondo queen Suria o shintaka bro lebresete le kreskete beskete le ku andibi etebebe sansem we nyina adentina urade unkubun na ye hontoye because ye bre ati azie de tie ne se onyankopon na enye se nyankopon fiti ya na obo nipa o mu de ye kire mu Sunday school no eye different nyankopon ode mra eni ahyede na ye adwuma na se ode enam emra so ema bibi happy a ade se omo de mra ena se yi free ho enu nti se o kan the book of Genesis a o say na Ewurade tena ase na oka kire say yemmo nipa say yense so enti before said God created humanity no there was an establishment, a legal agreement, a conversation took place and komo bi koso apam bi koso amamre ne mra bi koso wose yemmo nipa say yense so yen enti yen na ye ho amono no enu na ma kire mo say wo mo create nipa no ye fro mo Elohims omo ho enye Jacob tumfuo de mu create nipa ni wi anam de akwaje ne home ene na hoden saa na tie na mmom no Elohims no enti Elohims no so no omo ko seek advice any instructions edi free Jacob tumfuo say nipa na abode na o say ye money say ene omo nyina atena ase ene omo deliberate on to omo to adwene ene ko piem say saa abode we de mo monitor say yen Elohims no yen saso ene said ye yen suban so tie what you say enu ti say ya shamra ya amamre ya go ya enter into legal agreement dia na ye dia bonipa echine bi nyankopon timi nsole meka se enipa ha no enipa kunu enipa mu ade eniti wono nyame obekunu da bi enkana bode ye wosoro omo ntwema no
ne mom sɛ onyankopɔn bɛ eliminate nipa de a agye sɛ ɔmo nyinaa saa kɔ bɛnkurom ɛyɛ ano baako ansa na wa take decisions. Enti saa na teɛ. Enti men of God na ohu ɔmo na ɔmo akunkum nipa ɔmo hyɛ akyire bi yɛ false miracle ne ade no. There had been an agreement in the realms of the spirit. A onyankopɔn ama ɔmo mmerɛ ɛne nna sɛ wo a woyɛ azan bia, wo a wakɔgye bosom bia, wo a wakɔgye aduro bia, wo a wodi nipa dankasɛ, wodi efunu ho nsuo, woyɛ nneɛma bɔne no sakyera wadwene. Nti mmerɛ na yɛn nyinaa ya enter into an agreement ameki saa mmerɛ no ɛso ɛne ɔmo se yɛfrɛ no judgment day no. Sɛ mmerɛ no so na sɛ wo nsakyera ya ɛhɔ you can't make or give any excuses. Whatever that you deserve you'll be served with. Saa na teɛ. Enti no nyame ahenni mu no saa na teɛ ama agyeman. Enti saa na teɛ. Enti nyankopɔn ontimi enkum nsam saa. Efisɛ nyankopɔn ɔnam mmara ɛso na ɔde bɔɔbo nsam. Enti sɛ obeyi na firi hɔ agye sɛ ɔde mmara ɛna yi ne firi hɔ. Saa na teɛ. Yes, keep on bringing your question. Bring your question. Bring your question. Bring your question. Yɛfrɛ me ɔpatafoɔ. Okay, Ebenezer Adunya, a question we are very, very interesting. I say, please, Papa, can I just pray and invite the Holy Spirit upon my life and it will come and dwell within me? It's a question. You see, what you people were not told or what you have not discovered, they say, in the kingdom of God, everything works with principles. Okay, so wait me. I saw the preoccupation na ujina ufie. We say Ewurade honhom bra me so. Na Ewurade honhom no so no. Sabi o sabi. Oni dwumadi nti a oton koko e wo kwan ho nti no. No onenam no obeba nkrofo so ja me pa chaw enye sa na tie. Na emom no Ebenezer Adunya. Nyankopon ahenie no eye very complicated and a complex kingdom. You need the ability of the divine realm to be able to synthesize the complexity of the kingdom of God. Atiase brofo enti mami yi sa brofo ni mfiri ho. Nyame ahini emu ho ye wo eniema bi wo ha Nyankopon. Odi aye na hini odi emra ahyɛdeɛ amanneɛ ani adamudeɛ ɛna ɔde akyekyere na henie. Enti deɛ wɔsɛ ɔde mmara ɛyɛ no sɛ wamfa mmara anyɛ a wobɛgyina hɔ nom saa na wawu ɔmfa ho, because he knows say whatever that you are demanding for no, it requires what we call principle and now the laws within the kingdom. Ɛno nti no Nyankopɔn ahohom na ehu ni saa no. Okay, Bible, the Bible makes it look so cheap, say you can just get up and open your mouth and pray and the Spirit of God will come upon you. It never happens. You will be obesu on your bonnet. You will be a home assasu on your bonnet, on murgaman, on no monsa, on marpo, and so still on your having rather. Onye Nyankopɔn kwagye adentia. Okay, sɛ okenkan biblis arcanum na ɛno brɔfo kasa ɛbɛfrɛ no mysteries upon mysteries and as a mystery of mysteries a ɛno no unya saa book no wɔ ha ɛwɔ Nyame ahenni wɔn de ma wa ɛma wo te aseɛ sɛ adeɛ bi Onyankopɔn abɔ no wɔ asase wɔ esu biara no ɛwɔ ɛho ahintasɛm ɛwɔ hɔ. How to go about it. Said ye, upesa one adeɛ ne nante a yɛwɔ ɛho ahyɛdeɛ ne mmara ɛne ɛho ahintasɛm. Ahintasɛm no ɛna ma saa adeɛ no ɛyɛ den ɛwɔ hɔ. Ɛno nti nkonkron na awoka na asɛm no yɛwɔ ne principle ɛne adeɛ a ɔpɛ. Sɛ ofrɛ nkonkron na saa adeɛ ne bi ni ho a oyɛ ne den ɔma.
Sanso na wo mo aya na wo say ye pese ye ni Jesus. Ye ni Jesus ekasa no me pese me hu Yesu anase Yahushua me pese me hu no ye wo ono so ne principle wo ho mo a mo pese me hu Jacob tumfuo no Jacob tumfuo wo ne principle e wo ho so what you say ye wo Jacob tumfuo eye Yahweh the great Yahweh e wo ho ye wo El Shaddai e wo ho ye wo Adonai e wo ho ye wo Elion e wo ho ye wo Elohim e wo ho ye wo Ancient of Days ono so wo ho omu nyina ya ahonhom omu wo ahenie nim na omu nyina so no omu firi agya ne mu na eba omu firi tumi wura ne mu ahim anase the holy one ni mu okronkron ni ene ohontiefo agya ni mu ene saa tumidie we nyina omu firi na operate in different dimensions and different realms and with different image, different features and different BBR together. So what you say? Because Ushia Jacob Tumfua, a yet great Yahweh, Ushiana said you will see an in your man, a different. And Ushia El Shaddai, so El Shaddai, no so on so in your man different. And Ushia Ancient of Days are saa tetentre de na wadi na pii na ono so ne lifestyle different so ne pesa me kire and na wo hia Adonai so a Adonai su no ono so different so wo hia Elohim no de omo no omo doso omo ye mpanyimfuo bebre omo buru more than 1 million bebrebe kwa omo so wo omo su wo ho ye wo Elohim no omo papa El no omo so omo wo ho but omo nyina no omu kura and one face so omu kura one face nemo mu untimi hu se wen and wahia no no ana wen wahia no na obetimi ahu a ade se omu ho afasuo no ene se de omu si ye omu nyuma no ene ma hu se we de Elohim na mhia no we Adonai we ye Elion ana say we Ancient of Days no ena we Yahweh ana we El Shaddai sankrof omuno enti sa ahonhom we ya ana se onyankopon su ya madana di nyina no se wo frɛ omumu bia ye wo niam a oye ye wo spices ye wo spices etese wo koye fufuo untimi emfa untimi ndwa banche tienie untimi ndwa banche emfa body emu now the macaroni anase talia aguso adaya me wo fufuo on say enye applicable enye logic saa na nyankopon ahenie batie enti saa ahonhom we no anase saa onyankopon anim onyam we no upese emu bi eben na oni wo mu di nkomo a ye wo mu nyina omafade ene omusu a wo de beka ho wan fa nka ho a opa ye 40 days wo ye 40 days kro omo ma ene onyankopon tumi no ma kire say eye adwuma on two bases ye wo Orion level and ye wo restful level. Orion level ni ye say onu onyankopon na decide say opese wo hia wo ene de on expect wo say wo be ye bibi ebi ti say Mary Mary eye Mary am ya owu Yesu yi o maame wanye hwe o ha no hia no eno eye hunhum ni tirim eye hunhum na dwene opese wo hia no hia no basi onyankopon tumi no ekoduru restful ye kase restful a se opanyini bi ti ni baabi na odwodwo no ho na opese oba se wontimi mfra ne just like that. You need certain protocols and san watimi ade afre tumi no nti ahonhom no obia wo de ye frɛ no obia wo de wo ye na omo ahiehyia ahonhom ni bi no obi wo ha spiritually no uswa onuru baabi a bi okra abofo okra no nhye da hu bi but ye level nyambeye kakrakra say Holy Ghost na into the Holy Ghost na anti kakrakra nyame hia wa no age no ato nche no ama kakra sa na tie ye wo ahonhom no tumi no ye wo mu different what you say me say me OPATAFUOR for instance me obi a men time per angels nante OPATAFUOR you be a men per angels enante because angels no
omunantie no ehu ene omunantie no a different way. But me no opatafoɔ metape eye ahonhom miensa omuna me ne omunam pa 24/7 to me pa me ne omunam no baako me connected to ancient of days ena baako so me connected to Yahweh ena me connected me energy baako so to eye Elohim so no eye 24 elders no. But John there oka 24 but elders no omo 72,000 and omo nyame ahini omo nye 24 omo 72,000 bebrebe kwa enti obi a me pe na asem a me pe se ohu nyame ahini mu no most at times no me di honhom ne ba anase se me ye honhom ne impartation ma wa obon se eye nkokrawafo na tashiaw nkokrafo na tashiaw pa anya angels. Me were angels bebrebe wo ho countless of them a mintimi nkan. Me were angels a me do omo kokko me do omo healing me do omo ye bibia enu ye different. But me no me was special ahonhom a eno no omo ye different special. And sa ancient of days and our great Yahweh and I say sa 24 elders ya matchro so omo 72,000 sa omo no untimi nko umpanim na unko bukotodwe eti wo say me bompa ye say the ancient of days onyi ne ho adi nkire me pesa me ne di nkomo abra wonsiesie wo ho eno on few what you say on few da enu ti ye won principle enti wo kin kan bible a ubon say asofo bi gi Yesu di enso omo bompa ye so many days enso nkonkron ama wo so da eye Paul ena de ne nsa koto wo so efre honhom ne ma wo mo adintia na Paul de wa prepare dada wo mo no mo prepare because mo ni nakade oh ye wo spices ye kasa spices a ye wo enduham perfumes bi ni niyama bi a sa ahonhom ni nyina obi a wo de ope enti ye de mawa na ekawa afi ni akire wo kasa akoka ene asemu aka afi wo ka na ayese portal ebeye portal ye kase portal ekwan ubo se ebie di amount na afi no o ma hyase ni communicate but wo ni bi a wo no o fi say why you fasting bi onyame sunsun sa bi ro sa ba yi wadwuma e no Pentecost form na toto sa no no eno wo ho but ye were principles ushia Jacob tumfu a to say Yahweh ushia Yahweh sa animonyam Yahweh no onu ni tiri modern pa ni tiri ena ya na ma me ye mafia kakra no se me kasa na me bu ye afu na me I say mekese o a no say Yahweh no ona atu ni race na to mu na me yes no now say ubo say Elohim no say Elohim no so to omu race to me mu a me ye very lovely me ye very very lovely because omu no omu ti say nipa omu ye mpanyimfo o say enkokorafo so no omu bu mfu asem omu ye lovely ntubo say some part of me nipa ban bi no me ye lovely some part of me nipa ban bi so me say harsh harsh no harsh aspect no ono ni Yahweh no on camera ni tinimu ode on fa wo say ne papa no on fa wo say ne maame no ene ye okaso obekum obese obetimi no wadi agora one day we mistake pe no wakum ebi na odidi Moses no oni Moses nante ya great Yahweh oni ni nante ya oka kire se onfa poma no enko kire botan ni so no na Moses di ko bo botan ni okunu tutwene okunu okese Moses aka kire Moses se na ni behu heaven so ne nansi wo ampa asem a oka kire no Moses wuye no ukan Zechariah chapter 3 and Jude chapter 1 verse 9 ya ubon say ayampa what you say ubon say ayampa Bible say na Moses ehye atarefin eyedi ntia Yahweh anytime bia ubon say mashase meke so meye u say me mesel unya sense sa de ne pe great Yahweh ona atu no race no otu no race na sa ne ma ne different ena ye wo can say Elohims no
ɛyɛ 24 elders no say almost two omu race na different. Now say me kasa ana me koye interview bi ana me pesa me kasa bia wa asase wi so say ye brofo na me sound kama na de ana me pesa me sound very intelligent, smart, ana me pesa me bibia eno de me mfra Yahua because Yahua onim kasa. Yahua no ono no o abufuo problem. Oka asem kire wa untimi kasa me pa cho mante o se obekum enti ono ye different. Ɛna mpanyinfoɔ no so no ɔmo nka bakɔsɛm, ɔmo nka hintasɛm adentia. Panyini bia nkyerɛ n'ase. Enti sɛ me pɛ me ka te sɛ deɛ me yie ya. Ɛno no me frɛ Ancient of Days no. Ɔno na hiniem na me connect me energy ni to no wato ni race me dia to mu. Ɔno na wadi nna bebree. Enti Ancient of Days no so no uhyia na ubon sɛ ɔyɛ akɔkora poso. Fa ne sɛ akɔkora wadi bɛɛ sɛ bia 120 years me kyerɛ wade akɔkora bia wadi 120 years but ne ho ɔden kakra na body fitaa ni tiri fitaa but ne wedie no wrinkles enim ɛso utum sɛ wanyini pa ɔyɛ tuntum na ni eti sɛ gya ne ho ohu pa yie but ɔyɛ superior ɔyɛ nyankopɔn anim onyam baako no enti wɔno na ka hintasɛm ɔma obi ɔnso wadi nna pii oni nna ahyɛseɛ oni nna awieyɛ. Enti eno no saa omo no so no se me pe Yahua no me pe ni race na eno ye different at perfume any kasa meka me pe Elohim no so a ye wo mo perfume any wo mo spices me pe Ancient of Days na ye wo mo nioma wo ho me pe ahohum ni bia se me mpe omu nyina so na me pe se me to nsa frɛ Messiah no a Yahua so a ono so no ye wo de opɛ ho wo de bɛka ho wo de ka ho a ansa na omu nyina omayi omuti wa amfa anka ho a me pacho omo mada opa abompaye opa ya akɔnkyene opa ya de obi amfiu da enti saa na adunya life no etie. Yes, bring your question. Enuti obi anu abi me so obi ayede bi yeah, dear, say one say, yenya viewership 666. Me pacho, me pen number no. Wa was so ba kun free so na 666 ni free me line so. 666 ni free so ba kun free line so na obi me ka. Oh my goodness, I love it. Yes, bring your question. Aha, 667. I thank God. Oh my goodness. Nyamike. Some of these things has become the children teachings. I have told you countless of times, say, if you see a dead person in your dream, I've explained it to you. Look for the video and watch it, okay? Okay, Fifi Esuma, you're watching me live from Israel. Israel for what to say, when you be di Israel man dear, Jaya dear Ghana had ya say Kobana to 10. Mumfa question Imra. Oh, bring your question. Me shemu, why? Yes. Me pacho, me fa me phone number why? Na ya to aso. Me fa me phone number sisi ya. Me fa me phone. I'm coming, okay? I'm coming.
Okay, I am back. Back to Adunya. Ebenezer Adunya, or question until na ma me wura dem no. Sometimes I want to me person me clear near out. Ebenezer, be Acts chapter 19 verse 6. Acts chapter 19 verse 6. Acts chapter 19. Acts 19 verse 6. Me patro wo line so anu atwera to amane. Acts chapter 19 verse 6. Yes. Acts chapter 19 verse 6. Or say, na Paul de ne nsa gu won so, or de ne nsa gu won so no. Hon konkron gba won so, na wɔka kasa hodo pii, na wɔhyɛ nkom, na wɔn nyinaa bɛyɛ mmarima dumienu. Wɔn nyinaa bɛyɛ mmarima dumienu. What you say? Aha. Okay. What you say? Okay, kind Acts chapter 19 verse 2 na. Paul ebusa wɔn sɛ, ɔsɛ na obisa wɔn sɛ, mugidi ye no, munya honhom konkron no ana. Na ɔka sɛ, ɔka kyerɛ no sɛ, yɛnte pɛ mpo sɛ honhom konkron bi wɔ baabi. What you say? Enti obi wɔ ha wopɛ tumi bi a wonni ɛna ma ne nyɛ sɛ wobɛyɛ akɔnkyere na wo nsa bɛka wo nsa nka. Ɛngye sɛ wobɛhu seniors bi te sɛ yɛn saa no. Aha, na yɛagye wo ne yɛakyerɛ wo sɛ tumi wei kɔyɛ sei. Aha. Hey. Amajima Utriswati. How come a whole fetish priest got sentenced and couldn't she disappear or prevented it from happening? Obeda no obi a watena wi ase we di bone a o unu nipa wa bo mu tu aku mu atu aku. Ah. Onyame atemu onyame oye o. Ntinam ka cho say onyankopon the principles na ye adwuma no. Se wo time so a na aso. Wo ye ho hwia enye yie. Aho. Obi a wadi bɔne a nipa onim nipa a wabɔ mu tuo sei. Onim nipa a wabɔ mu tuo aku wɔn atu agu. Onim nipa a wagye wɔn agyapade ama ebidi esum. Onim nipa a wagye wɔn gold, wɔn fie sika. Na ne time aso a ɔbɛyɛ dɛ no wayera. Nyankopɔn deɛ ɔwɔ mmerɛ de ma obiara. Obi a wo nsakyera yɛ mpo no a woyɛ kɔnfoɔ no na wafa esum ase akoto asodan de yesi wo enti wo adwene bi se akɔmfodwuma no de enanim de aba asɔre no so sika wom enti wo free ha na waba besena ye akoya asɔre preko na unim how many years ebe take you ansa na wo de abobu shop unim how many years it take you ansa na de aye apostle busa wo mo makɔ bible school ukɔ bible school a first initiation no ye pastor after 3-4 years no na efin bi ama ho a na aye reverend. After 3 years achi usa koye top ups and some ya be ebi okra ebru 3 years be 5-6 years and some ya apostle achi ubaba be serve be 8-10 years and some na wo no ya koye bishop so what you say now ban and say ya doctor reverend doctor hwan bishop hwan right uninim de nya sofu bia na tete wo unim empire krabo unim nyame asem unim ho hwe efi na wodi firi akonfufie ho na osoli saade ko wura edan na autosi ho se nyame fie no na nkwase asem no suban kankan na eno na odi te ho na o ka se sa na nyankopon ye ne nioma nyankopon ye ne nioma oye evil oye devil a wama ebinumu asu wama ebinumu adiyaw wama ebinumu ensukoma dibinum ya bobituo akubia to atwene a ebi da kolikonom ebi da epum bone a wadi no na ne kru aye ma obeye de na wadwane ontimi ndwane so anati Reverend Stephen and Danny, Daddy, please direction for staying in a rented house. Madin can't church or so for Makawe dada into Busami and Yadim Anyasma mesa few.
Madin catch that video need da ho maka dada. Okay. Okay, so muni bibia ka de ya ne. Muni question bi ebusa ne. Mo nkoda. Why? Nyame ya adom a. Adepa bi che. Yes, bring your question. Bring your question. Bring your question. Or say, how should we fifi esuman? Or say, how should we pay tithe properly? Tithe dear, medin ka chere ma chere tithe sa video no online. Nti bomode na hwe mini abema. Wo hwa obehu. Tithe dear ma chere mu sa several times. Kwan ya wo so fa so tua wo tithe. Me obi a personally me nhye nipa e ma sori se wo tua tithe. Me nye bi da. Nti sanity. Onipa no betua tithe e ono anasem. Ontua e ono anasem. Tithe aye onipa na ho bambo eni ni nhira e ho adwuma. Nti sanity. Constance, also, how can you attract more blessings? Is it giving prayers or worship? What blessings are you talking about? There are 3 types of blessings. There were spiritual blessings, physical blessings. And now, back could be another man can mobile secret. It blessing ben up. Huna munshira. And answer the Robert Edukusi prophet. I don't have tongue speaking. If you don't speak in tongues, it doesn't mean God does not love you or God does not know you. It's not everybody that knows or have the Holy Spirit that would necessarily speak tongues. So forget it. Or say, how can I speak in tongues? Jeffrey or say, don't worry yourself too much, okay? Anyhow you pray, God likes it. Don't worry yourself and go and learn some motiaka sebi and say it is tongues. Epacho ubompaye eja awosoro waheni mra waheni enye kese udi mu nte se de obesi abo ne bia no onyankopon beti ase tongues de Ewurade na de che Ewurade na de che eye gift anase uhia obi a obetimi ama obi a then you do the impartation but not in the physical means where they will teach you kondoyaba osi oshintakabro andagabre libre ambrebe libre sanyo manyina mpacho totwene emwa by totwene okay it is never true. Queen of Heaven or say Papa Elisha Jamfosu, Papa, is it true that Queen of Heaven was the wife of the Creator? Omubwa, Queen of Heaven, onye Nyankopon yiribia, ubi okansa bi obwa, ubi okansa. Queen of Heaven, ubia, Queen of Heaven beba no subia no, or sell. Inti majority, omo a omo so daya na omawo, ubi ho a obeso daya no, na wawo, ubi ho a obeso daya no wawo na akwala kuta no. Ni nyina ya Queen of Heaven ni bani bi no de ama no obe house Queen of Heaven be hawo abrabom obi a Queen of Heaven ha ni bia so ewie ni yie abrabo ni ewie wie wo ye dan a ekwan mu ebe sei anase wo be sei wo kwan mu untimi nya oje e wo nyame mu enti eno no Queen of Heaven ni hawa agi se wo dwane to nyame nipa wo dwane to obi a nyame nsa wo so na wa torment Queen of Heaven no the amount no way yi na through life and na fashion utrim say Queen of Heaven 75%. Queen of Heaven what take it total dominance e was asase so 75% and na Jacob 2 for after 25 na aka no nti it's not easy say and na Queen of Heaven no tienie Queen of Heaven no owo tumi chain Satan and Lucifer tienie Queen of Heaven owo tumi sin Satan and Lucifer. Enti wanya small to me
na wako gyina n'anim akɔyɛ long story. Queen of Heaven no ɔno ani efrɛ no Ashira no. O kenkan Bible na o kenkan other books a wobɛhu sɛ tete mmerɛ mu no baabi a na Yahweh wɔ biara no na Queen of Heaven nso wɔ hɔ bi adentia because of the way a Nyankopɔn ekreti Queen of Heaven ti ɔmaane yɛ very powerful sanity nti wɔhwe ase no so no ɔngye ne tumi nya den ɛmfa mfiri ne nsam nti ɔngye ne tumi mfiri ne nsam no ɛna odidi nkwasi asɛm wafa ensɔre bebree ɔna di ensaguo ɔna di enam a yekum ɛde bɔ afɔdeɛ ɔna di abosonsom ɛsom bebrebe ɔno ɛna ɛde bae wate ase enti Queen of Heaven deɛ ɔba so a ɔbaa bia ɔbɔn sɛ Queen of Heaven ɛha ne bia no ɔnka no korɛ ɔnsa mu adeɛ majority of Queen of Heaven ne mma ne nyinaa ɔmo mu adeɛ nti eduru mmere bi a na adeɛ baako a ya na ɛya ne sɛ Queen of Heaven otimi de woyɛ adwuma saa no agya hɔkɔ ne yasɛw na ɔne na mu saa nɛteɛ nti Queen of Heaven ɔnyɛ papa ɛna nsɔle bebree so ɛnum no ɔmo tete especially wota hwehwehwɛ saa asɔfoɔ na asɔfoɔ bi wɔ kora ɔmo din kora me ma ne mfama so because let me put it there. Okay. Obi wanu say Victor say, please, one direction on how we can fortify ourselves spiritually. Fortifying yourself spiritually, you know. Depending, fortification only comes in when a divine entity or a spirit has what? Intervened. Huh? When you call upon a higher power, that higher power will fortify you. And there is no direction. Obeya higher power. Odebema okra ayedin. Akwanchire bi eni ho. Obi obeka sa akwanchire bi ho a oya okra abayedin. Bia no. Enya no kora. Nemom akwanchire bi a opatafoɔ me de bema wo se koye na okra abayedin no. Oye sa akwanchire wi a obon se okra no. Eni tumi a oso ebenya enkitahudie na tumi ni mom abɔ okra no ho din ama wo. Na ho ayedin saa na tie ewusunsun wi ase. Enti Jeffrey say simple way of getting protection from God. Simple way of getting protection from God no. Jeffrey, the tie ne say God now can answer which of the gods? Nyankopon no. Say Nyankopon no or say one. Or ha wachiche ni mu bebre na ni mu onyam. Eno na me kire obi no. Wopese wa hoɔden efiri ancient of days ni mu ba anaasɛ wopese wa hoɔden efiri ɛyɛ Yahweh mu na ɛba wopese wa hoɔden no efiri Adonai mu anaasɛ wopese wa hoɔden no efiri Holy Spirit mu na ɛba anaasɛ wopese wa hoɔden no efiri ɛyɛ Yahushua mu na ɛba anaasɛ wopese wa hoɔden no efiri 24 elders ni mu na ɛba anaasɛ wopese wa hoɔden na wopɛ no efiri angels mu na eba ebia wɔ ne principle ne mpaye ene na duhwam a wo de bɛka ho say let me give you a few one say wopɛ sɛ Yahweh ɛna na hoɔden bɛn wa yɛ wɔ nneɛma a ɔpɛ ɛna wopɛ sɛ Jesus Christ anaasɛ Yahushua ɛna ɛbɛn na de bia ni protections kɛse wɔ so a ade a yɛde twetwe Jesus Christ anaasɛ Yahushua anaa Yahshua ne honhom ɛyɛ frankincense, myrrh, spikenard ɛna gold, pure gold na mumu bi wɔ ha munya gold no munya gold no so mumu bi wɔ ha munya gold no nti mu de momɔ mpae ne saa na nyambɛyɛ fa re nyina hye awurade mu so wopɛ sɛ Jesus Christ ɔbɛn wopɛ sɛ Jesus Christ ɛbɛn wa wopɛ sɛ Jesus Christ ɔbɛn paa yi a wopɛ sɛ Jesus ɔbɛn wa good wopɛ akɔpɛ frankincense
Tieni boko kope frankincense, myrrh, and I say spikenard, and a pure gold. Enti eno ye wo empire bi a obebo aguso. Eno de Messiah no honhom be basa 24/7. E be basa no se ye kirew ne ye de kanwa eya wontimi ntena. Messiah ni ntimi ntena. I say na duane na ode ama no. Eno nti na ye wu Yesu no. Sa o kinkan Bible ye wu Yesu no. Ye ko chair de ya. Ye ko chair gold, frankincense. Ena de ya myrrh. What you say? Ye ko chair Yesu myrrh, frankincense and a gold. Gold no se gold no wo ho a wagye atum se wo ye odehye. If you say Yesu wo ye odehye, enti adehidie mu na Kristo wa man yade ye wo. Na wo a otu wu ni gold wo kura ho kire wo ye den wo afre Yesu. Mr. Uniska. If you don't have money, don't be calling Jesus like that too. Enti no mko chair ni gold no. On say Nyankopon nim. On say de wo soma no ma ne ba asase we so. Eye otumfuo na osuma eye Messiah no anane doba de man ne ba asase we so no. Onim enti no ye de saa ne o ma ne tena ho e ma enyansafo na no omo esere no so e twen no. So what you say? Ye won empire wo ho any the secret words bi a obe recite. O recite pe spiritual portal no eye spiritual gate no na ebia ma. Eti de bia Messiah ne ba wo nchen. Ko onim se wo ye ne dia. Spikenard na ba wo ho. Spikenard ni kura wo. Frankincense ni myrrh ena gold no e kura wo no. Me ba cho enye alumina ye display gold agu hu no. Udi agose besi asan wase no de mam husu wakotobi e de ato ho anadwo na o frefre Messiah no na mechi wa abehu. Enti se opesa niam na opesa Yesu Kristo honhom ben o pa. Opesa ne honhom ben wa nyasa niam no. Nti spikenard, frankincense, obe mixi ni nyina, obe mixi odi ni nyina bebom na anointing oil ni odi ni nyina bebom. Then say gold no eye chain ana ringa ikura na wa recite words bi and one portal no be bia ma no awuram. Say on pay no so na pe great yahu aso a ono so de this all the acacia. There were acacia and a cinnamon. Now the labdanum. Sanyama we miensa. And I'll be free or no so. And I say, so no Jacob 2 for so. Now pay ancient of days. Or no the ancient of days. No. Or no the labdanum. And I'll be free. Or no the akokra wedi napi obon. Oba ni trimi fita na body fita empayinfo akokora ene di nanim ono na konya keke a wote so no eja etesepo eja etesepo ene firi na konya ne mu ba so eja etesepo enti ono no ye woni kasa bi a obeka tienie ye woni kasa bi a obeka now the labdanum no now the aye na labdanum no so no eno nkoa ne ade a eye so special. Ghana hakura me nhye dan hu bi wa ha. Na Israel mam kura bi ni ho. Ewo Iraq, eho na saa ne ma no Mesopotamia. Ewo ensuo na no. Enti eno se Israel fo no be ye saa labdanum na agi se mukofa firi Iraq ho no mo de aba ho no maye. Saa na tie. Mimi se mi obi wa ha. Because ahonhom me frɛ o mu de bia enti me obi wo me ha sei enti labdanum no eno no me hu ha me kyerɛw because sa labdanum no before so betia mu afre ancient of days no agi say so oti say ya see ancient of days also kind the book of Daniel kind the book of Daniel before say Daniel eni ebe bie na obehu the ancient of days no oyusu labdanum ansana oba yes a oma ahonhom no obi awode opeo na mu a kristofo no mo de ese mu a kristofo no
mu bi no, but bare 90%, a Christopher 90%, occultic societies. Anyone more imagine more be no who say omo junkies because mono at the end of the day omo dada omo nim say omo dada there's nothing bia no abetimi anya enye say ufiti ya asa obo mpa ya na nyankopon watie o oboada hwe ye wo ebi ti say Adonai say ye wade bi wo ho say eni wo ho a embom suo kura mfre no na omma ana say oba obekese inti saa na omo principle tie why inti saa na tie Christopher de muni hwe my say you know muni hwe manu na eham manu na eham Chiramade why munkafra say na tie o labdanum say na tie we saa die we na ancient of days no pe we me kira o kwan abefa so abeyisu na we no pe pa we adie we na ancient of days no pe eye hwehwe sham enu labdanum enuni now yen hwade me kira o enuni hwe be Genesis 37 verse 25 ena 43 verse 11 ena enuni ena ho no enti wo kenkan Genesis 37 verse 25 Genesis 37 verse 25 Bacho Genesis 37 verse 25 Genesis 37 verse 25 or say na otena asididi na oma wonani so hwe ohunu Ishmaelfo akwantufuo bi a ofri Gilad reko Misraim ne won yoma a wososo hwehwam ne achenuro ne krobo se woreba what you say enti omono agise okope labdanum ni bi na labdanum no unya ye what time a odi be fresh sunsun no ye what time a odi be fresh sunsun no saa na tie enti ye wo elion obi si de elion ye wo elion so ho on so ye wo de ope se mi ntimi fa secret ni nyina ma ene ma me ye opatafoɔ no akwai te se obi a wose wo pe yedie wo pe se Yankopɔn ma wo yedie wo pe se wonya sika wo pe se wonya sika extremely o solia o bom pa ye tie mu yedede sa Holy Ghost fire wonya sika you not get money sika o Jacob tumfuo aheniem o sika honhom wo ho me enye se ha ye kwa ho anka mebo ni din na mebo ni din so a obekwa kofre no eno no na omo hwem na ebi mu ye matamfo ebi mu so mpɛ ma asɛm sɛ me nsɔle ma nko ade anka me kyerɛ mu sika ni nya yɛ simple sika ni nya yɛ simple na mo problem ne sɛ mo no the way I see teaching mo no ya mfa Nyankopɔn akwan na kyerɛ mu
Ye kyerɛkyerɛ mo nsɛmhunu bebree wɔ Sunday school. Enti munnim nyame akwan. Munnim nyame akwan. Kra. Munnim nyame akwan. Enti abrabɔ na awobɔ no ohu timi kyerɛw saa. Ohu timi kyerɛw. Like anyoma asa wo no nyame kai. Me ba cho ye frame OPATAFUOR what? Ye frame OPATAFUOR. To me bie ne ho open wo nyame ahenni mu amintimi nkyerɛw. Ana amintimi bie ne kwan ma. To me bie ni ho. Onyankopɔn de saa grace, saa power ne de amame. What you say? Collins Mensa. I say, Papa, we love you. Your haters have gone to sleep. Who told you? Edipa 669. Madofo ni. And ke drew me birthday in Kama who omo. It drew me birthday. Edipa 30, 40, 50, 60 me. And I wish him a happy birthday. Now madofo ni sa nkrofo we are. I didn't know go man wish me. My time for fa. It is sweet. Odifuo OPATAFUOR. Nyame na ayɛ me saa. Me se me OPATAFUOR. Me OPATAFUOR. Unim. Upese like your gift bi wo ha ohun. Eya smart na wi gift no. Me kyerɛ wade wi gift no. Odifuo bi apa ahoahoa. Ɔpɛ ni gye. Eti ona odifuo no manani nje. Hoahoa no. Tumi ni betimi abaye wo dia. Onim sɛ de oma odifuo ensuo kuru abaako no. Onye odifuo akatua ana onim. Nyankopɔn kura nim sɛ odi yedie hu tumi ama na difuo. Enti no wasi jimi awurade di na wasi betim na jima difuo di. Na obedi yie. Minim difuo a ɔte asase we so a ontimi manipa nye yie. Ɛna no onye odifuo. Ɛna no onye odifuo. Me metimi am onye sika cham ne aka so waji sika duro. Na metimi abenwa ma ofiefuo. Obi ahu anu odwane. Metimi aye obi bibia bi ne aka so akɔjoine okot. Saa na mete. Me dangerous. Yeah, me dangerous. Enti me pacho mo ma ba ya me aduma Yami aduma ebeshia what you say. I say, Papa, my last question. I was seeing seeing old man. I'm the senior man. Say me pa me few. Me okrokromia. Oh, okrokromia now or namia. The way I messy asuma hum bi di na chewo no kra untimi. Anya me ne kra me. You see, Nyankopɔn aniwa nso. Die na minimu no. Die aniwa be na wo nyame ahini mu aminimu no. Bye bye.